Augusto show Adom TV no na yade call Boana eno nso won Nkranza North Mensimo wobuno East Mantam no emu a wo nso esre wapomudi mu nsam tichu ene hia won mo na chip compound ba ko pene wo ho ne tibia mu no fanyinam ena nko mu ni bi kra dia eno de nko mu nso mu ni bi ne tibia mu sese no ense ba bi obi yare a enimani mi na no yade ne call yamane boni Christian ofoyikuma etwansemiso Womanfo a womo Boana eye kwadwuma e won Nkranza no ne ba na pomudin ehun nsem a womo ka chire bebre womanfo e chire mu se chips compound bi e wo ho a womanfo ekogye ayarehwe e wo ho no eniema enkoyi enam so ama womanfo yi e de adesede e to aban nanim so obeye omomoa na chips compound yi womo sisi womo e de to Adom news nsentwofo enim se chips compound yi etimi fa enipa be 1000 ansa na womo enya ayarehwe yanya na yesi single room asi ho ebibia nti se mesra ban se omo modern meboaye no mesi chief compound no maye NGOs obi anensam obi bia wonhunu Boana mobo se awo ka ba ye ni bere papa enti esra ban se na da roma omoaye na Boanamfo ye ho akire Openi baako wo empatem ho Michael Obo enso edito Adom news nsentwofo enim se womo asi dankra baako se ne omanfo betimi akogye ayarehwe ewo ho na sa dankra yi womo de ma aban no enye ho hwe brebi duru ya yese obiti ne yakura no akese ofiri ha no wakoyefire enti community no yadwene ho ko ho help director so momodna na omaye obi Oba betena ha as a chief compound to oyene se betumi asida kakra bi kura obeboa ye nti community no ye kakra esida ekituwa yi nyame adom director no ana ho sa abre no so de bema ba ko baaye de ewumua no se nipa miensa na omede o maba Do you in charge our chips compound in ho Vivian Ohime appear enso edito Adom news nsentwofo enim se enam se adankra na womo edi woni dwuma ewomu no womo ni enuro eni mfidi ahodo bi a ebeboa ama ayaresa etumpon ewo mpatemu so obi yare nwumre na oba ya ha yentimi nhwe nipa kro because of say light bi eni ha no yentimi metena sum yi mu nhwe nipa kro nti nipa no yare a na ya transfer no e ma ne call ya sub district one no omudo mo wo light nti na transfer nti how Kasee pa maye nti ama drugs bebra wo senke ye saka no ye ntimi nka ne ha nti ye meka say ha de ye first aid keke bi ne yetimi hwe no ha because majority of drugs no ye light ne be use ama but ye nsu eni sa light ne bi na dynamo ye because of light bi en nti dynamo ye nti say sometimes no so bi ba wo se ye de ne pie betena ne mu ha me ye hwe ni pakro ye ntimi hwe no wo dam ho no mo